ne maame ya owo no shirt no efe no manu onyini papa Otumfuo Nyankopɔn aso no sikaja se onyinta so e wasanteme mu ase yi Abusuama mu nyina mu akwaba ama matena se ba nyansapo kasamfonyini so meka na wagye so se yesane ne badwemmam ene yenu sukonwura bakosem bi mu kakra empempi no aya na yehwe hunu se yede amamre ne amane de wonyina so obesom aha eye kokofu amane de ba aha eye tiawa ebre bi atwam wo tweresem mu no na Yesu Kristo na wo ne nteteye ne abiye ko ha ye ba ha ne ade a ne papa no ne maame no de ne dwa ne ye nyina da na ye bosha na efiri abofo ho aba ne na ho si ye be wo hene bi na saa wo hene yi no ewiase ma ahemfo nka ye bi na epe no aku no ne nyina ye boshe nyaabuo no a ye wo no wo mu no aya ahyensode aye gina hyede ama Kristofo eneyi ene asantemamu nso abakosam wete se ne ntoto ho ewo ho bro ni se similar enso ewo ho ene sei ebre bi atwam mfie bebre Otumfuo seitu a odi kan na wo mu ne ntitiye mu ene na gina hyede ahodo a enei amani din Opemso no aka ho ena me bekire mu emfie bebre na Otumfuo seitu ya odi kan ne maame eye Jamfua manu wonyim no na wotempenten awo mu sede abosome nkuna wo sitie no saabre no na Jamfua manu oware abrankese nyame ni ehene na hu behia se eye esiase Jamfua manu beko na akwa ne maame ewo ho na ne maame eware esiase ehene eno ne nam so a ebra na wo bo apro akọ saa esiase ho no awo ekoka no na wo hwe esiase na ben kokofu iti wokoduru ho no na ne maame ni ho na wo se otoaso anase okofie no oni ho de ya ne maame ntoaso nkonkopemi ne akira kwan enu mu na abakosam kire se onyina due bi ase eho na eye Jamfua manu awo koka no na wo mu no na akoya apemapem wo Opemso buei obi nyimi o awo akamio enu na asante kasem ya kan so obi pem so abofo miensa asabre na abakosam kire se wo mkokopie so no ene gina so hunu se ababa wo ya na Jamfua manu Opemso ansana owo hini anase owo ene Otumfuo se tutu a odi kan ewa santememu etinidin Opemso no ayepemu a ne maame Jamfua manu ekopemso ewo nyina dua nase ena asante abakosam ekire se yenya efriye ene yabaha amamra ne amane abefa ne ntuma pa efra kire se onyina koro no asa abakosam wei ekosi ase no yebehwe ne yakohunu yebesuemu ade ne mpanimfo ahodo a ewo ho adi nkomo ewo amamre kwan so medindi asonaba Kofi Mensa Abrampa wei kire se asanteman wade a woye yade tutu Yesu Kristo ne wo na wo ene ne nteteye eho etie na kame hoan na ene kokofu abakosam ahodo a wo mu de eda Otumfuo seitu odi kan na wo ekire no yesua ho amamre ene amane nyina Nyansapo TV so ni abusua ne santi ene yabakokofu de ebesi mo amototo ayampia kansam ahodo efa asanteman ene acheame ho no ene yeba besua de broni say the origination ene yeba ne abesua bakosam amamre ne amane ama mo amotete mantwe akeka nsem bie no mo hunu sampa se ye kase santehene a na ne din no sabie buru enye din wie bia keke san se ebra ne wo suku mu no na anwum to ahodo bi a yade to santene ma chekọ ye dan mu ne ade nyina kire se enkura ahodo num kokofu mampon bekwai ensuta eni dwaben wo mu ne nkura ahodo a na aman ahodo a kabo mu ekyekyere ye ma asante beye wo man ankasa hwe Yesu Kristo nsunu edi na chie ede ne bo dahuro kyere wiase nyina sampa wo hene ne no ono ne agenkwa no ene sansunu makoro na pie kokofu ha mepesa me kyere se ebre bi na yewura sante hene wo ya abofra no ono mpo no wonim sese wo ye de hye wo kọ ha wo kọ sahwi wo tena ha ne maami mpo no wonim no nanso bre wie duru se o wie ntoaso suku amamra ne abakosam ede edi kyere ne ma ne hunu sese wo ye de hyekan a
odi ade ma yeye no na kyesa ampa nsunu be bi de animu ewiase mu so wa amre a wonya timpanifo se de wo bre ene wodie na ade nso wa pe ne yie no ubọ ho ban kora samfonso bia emma ho entiene kanyansapo ho na mamre ne amane a ebetwa aguo wo fie ha no yenhwe na yensua kai sansono ma apia ma kristofo mre bi atwam wo twerɛsem ene apie wo kokofu the origination of Asante Akonya origination of Asanteman ye Otumfuo nase ne nhini ene ne ho abakosem no ene ebesua kokofu ha medidi asonaba Kofi Mensa Abrampa Jebre na yemfa na dwumadie no ensom Nai madama ya mwakwaba apumbo kodi ya miadum adawe ma ha na bebo odinya efremi na nabo acho anyako ye kokofo a chempem hema nai ma awote sen wo your bad time ene ye dwumadie nyina fa awo pemso awote sen awo de babusa asem awo eden pa se awo be kan oba obi kura wo ho a ebetime adimre bebre ansana akoda no wayi ni tiaba obi so de emre ketua bi na say emre ketua bi say emre tintin ni nyina ade a eya pa ese aboso me nko no me mu mpentenkwa ene ade obi obetumi aka mu asem aye oba mo bre o sa eden awo no ene nyinsen no obi wo ha ada obefa yefunu na ho bedane no obi kura nsore oda ho saa sebe ofe oyare adidie kura eden ansana na bosomi nkura kwantuo na so obi so ho a ofa ne saa na wafa ne saa ne nkyere se hwenim enafom ema wafa ne saa no anya hwe no opa dade kura wabre e wo se de obekoto wafa ade e wo da ho wo se de obeda ho e ya kwantuo a emu nsam eden pa yenka no kwa ene ya bakokofu amane nyina ya bakosam ene ahintasam atai edin Opemso akiri yesua abakosam ne kakra ne maame bra no wokọ akọwo no wonyina biase ne ade Opemso yehunu se no Opemso ma momom Opemso na ade abue yaje ya na ade ahi bi enye bue yaje Opemso no na yede toto awo ne ho no Opemso ene nyina sa na tie oba no awo aka no no wo de ene de sabia ni bie ba ya ne ya kire se yenkekam kane no ne ye pene ye kam ne ye kam ene de ye ma yenkam nanso no de utirim ne nyina no edi pa eno na me yenya din Opemso ama Otumfuo sei tu odika sa ne ma me pema no Opemso no eno nti ena enya din Opemso yebedi nkomo kakra ka ho na yegya wo na yehwe sisi akoye abakosam eda kokofui aya na wo nam na wo kyere nkyerema na wo ka ho asema kyerɛ mo a sɛ na ho ye wo sɛ ye wo ohene wa ha eya hohoaho a eya me hohoaho a pa sɛ wo hene ni krom ene kokofu yen nananom aya ade a na ya ka ato ho ene ba mu saa ni enum saa na beba ene ba yede Opemso awo yi tutu Yesu Kristo de ho a ensonoma bi eda ade ekira Kristofo ebi nene saa nsonoma koro na pie kokofu wadaburuma edi nti na ye akoba se obi ho obeye brempon obeye deshi obeye nipa kase pa nso ofam pentenkwa yawmu saa na ne Yesu de tie duru ba bi no ohene bi kura peneko no ma abofo beson ho dae so omo fa nwane yehwe Opemso de ya saa na aka me akoye ono kura no onim so edeshi saa tina me ka se ade ana nana no maka to ho ansa na eba mu o maami ebra no Opemso ofiri ha na nkokọ esiase ekokọ wo eto ho no wanfa no kwa wananti edu anyina mu na afi edu ba bi na wontimi wobrɛ pa asa no ye sɛ de Yesu Kristo sɛ de wo ka Yesu Kristo awo no ye enne
ɛdeɛ Yesu Kristo yɛwo no kane no a yɛde ensoroma di animu no enne ɛdeɛ ne yɛde Opemso deɛ na saa pɛpɛpɛ ɛna tie nti sɛ yɛde to a yɛde bɛto Yesu Kristo awo no ɛyɛ na ebinom so tete mantwea baabi na wɔn ka nsɛm bi nsɛm fata kyerɛ akyeame ne asanteman ɛnɛ yɛnya akwanya yi a aha broni so origination ɛwɔ asanteman ha na yɛwura firi no mame mu akwanya bɛɛ simesi na aduasa 30 seconds na ka bi kyerɛ saa nkrɔfo oh ɛno deɛ obi nim bibia no wɔka ade a wonim ɛho abakɔsɛm na wonim ho mpanyinsɛm no wonyira hɔ na sɛ bi wontoto ɛho ayampia wonka deɛ wonim enti me deɛ mefa ne sɛ wɔn nim ɛne wɔn ka na sɛ na manya akonya na sɛ meka na maka ma saa nkrɔfoɔ na te ase sɛ Opemso ɛyɛ baako pɛ yɛwura Otumfuo sɛ tutuo ɔyɛ baako pɛ asante ɛyɛ baako pɛ asante ɛyɛ ɔman asante ɛnyɛ mansi ɛyɛ ɔman mu a bibi ɛna asakrenti na abasa naima memfa unsa ha yɛbɛsan ababio ne abedi nkɔmɔ abusua yɛne nana hema ne di nkɔmɔ no na yɛ Kokoumanhene champion hema wakyerɛ yɛn nsɛm ahodoɔ no dodoɔ no a na yɛgusu wa ha sɛ amane ahodoɔ ɛnnɛ nyansapɔ yaba no sɛ yɛba abɛbɔ no yɛbɛbɔ awie ansa ne afiri ha medin di asonaba Kofi Mensa Brampo yɛni nkɔmɔ baako mmienu bi wa ha ɔhene yɛmo akɔ aba hebro apombɔkɔ deɛ bɔkɔ wakyerɛ me poma nti ne yɛbaeɛ wei yɛ adanso kakra wada ma wobɛtumi akyerɛ mu ane nso ɛdane sɛ yidina nkasa yɛ wohwɛ me kwa wontimi nkyeme wohwɛ me kwa wontimi nkyeme ada obi ne dwagu obi so daabi wohwɛ a asɛnkyerɛnneɛ no kyerɛ wɔ yi wɔnam abɛ yi ho na abɛ no nso abrɛ enoma ne apuro nyinaa gu so nti wɔkɔ akɔkye wɔn onuru hɔ no na ne maame aka kyerɛ sɛ ɔba no mu nyinaa tukɔ na ka ɔno nko asa nana yɛsua deɛ kyerɛ yɛ mu ye wɔwɔ yi ɔno na ɛforo abɛ no ɔhunu sɛ enoma gu so nti ɔkɔbɛ bi akye no ɔbɛ noma ne bi akye nti ɔnam abɛ no ho a ɛkɔ abɛ no so no wakɔ akɔkyerɛ anoma ne bi anoma nso ɔmo maame ne mba ne nyinaa ne gu so nti ɔmbɛhu no na wɔka sɛ ɔno wɔba no a ɔmo nyinaa nti na ɛwɔ din sɛ wohwɛ me kwa wontimi nkyeme ɛno ne akyea me poma ane ɛne bi deɛ yɛ asona ne hwanhwani ɔyoko ne adeɛ nti mu deɛ wɔ nso yɛ ntɔbɛ wei no ɛyɛ kiami a ekita no yɛ asansa kwa na ɔno abusua yɛgusu edi nkɔmɔ yɛhwɛ akyeame poma ahodoɔ ɛnnɛ mamamrɛ ne amane ahodoɔ a ɛda adie no yɛsua ho adeɛ mira yɛ mo akɔ aba Ewra apombɔkɔ deɛ adom wo deɛ yi aso ɔbaa bi na ɛte so kyerɛ mu kakra wadaroma Obata na nim de ne mabedie saa na ne din deɛ chame poma ne din no Obata ne nim deɛ ne babedie fa toto asetena yi ho ɛkyerɛ sɛn asetena yi pa deɛ Obata bia ɔhwɛ aduane pa ɛma ne badi eti Obata deɛ ɛnsa deɛ tia no pɛyi wobɛhwɛ deɛ obabedie eti nyina yɛ wura ne bɛmo afia kwasi ɔkɔgye asuo eti ne poma yi asia no no Obata ne nim deɛ ne babedie yɛne yɛ wa ha nyina bɛma ne mane yɛ ne yɛ muanda ne yɛ nyina ebedidi sa ntipoma no na se no no eti we nso memfa nkɔ ntɔn bɛ ya ɔyoko ana adua no ɔyɛ yoko pantina yokofo wa abadayi sa ene ka kyerɛ yɛwura sɛ ne yɛbɛme ene yɛwura bɛma ofia kwasi ene wakyɛ amifo nyina bɛme piao abusia ene maka kyerɛ sɛ yaba kokofo no yɛ mmakwa ɔhene wo de yɛ tire miɛnsa akyɛ frɛ no ti kron kwagina etire no so yɛ pɛ obi nso nkyɛn ane ɛno so kyerɛ sɛ ɛno kyerɛ sɛ sebio menkwa mentimi mfa ma adwen ɛnyɛ nti o de ba obi dwe no de ba ne nyina ya ka bo ne kyerɛ sɛ ɛnya ano anasɛ asɛm na kɔ baako ɛno so wɔ yoko de me pachan na yoko fo de ne nyina yɛ yewura ofia kosi ɛdia yate abusia ene edoso papa ohine wo de dia so oto adonko ana mani so nya adonko no oto ye fra no furu dua pa na epia wo ni epia wo di wiase se wo buta ye bi so ani so so be ya na se mo bi wo ha obi betuma so asene amoa ye
na se kire no no ai be ma ofia kwesi we bia be aba na kube we akunse ayesa akure say yibia wo ha wo furu dua bi akure wo ha wo somu a na tumi furu ne ntem aha ntudu hu bata be ma ofia kwesi a bibia wo ye bia no e be koso ama wo be pia ama na yi ne mawu ama no yawu yesa agro na odie no yawu papa because yete ya no wa me ehunu amamre ne amane that's it ye besa ba na yasa be din komo ni nyina bi abusua yan support tv de wo de ya na de asem ofaduane be no mu de I said that they won't know the Comodino. That they won't know the they won't know the Comodino. They don't about good idea, about which one more. They would dear no, 1 hour a day. I didn't end there. They don't dear no. I do than them crowd, maybe. Southern India. No one take a grammar. You want to trust it now. I didn't know the ano, would be fat. I didn't know the out in fat. Then Java fat. Uda now, Uda would not grow. You're not the night. I don't know you didn't accommodate. Abusua aka baako wa ha de ade wonu na wodie no kora yesi ade na wo kora wutundum sabonkum na eje ohene wodie ya abrobe ana mpacho abrobe so agrike die ni papa no bi papa fie die no bi na abrobe we die dan so asesi obi nsem na amani so ensi obi ansem na ya mano so wo chiniye so ya ma abrobe no so wo chiniye so eno so kire sei eno no kire sei bring na no pagya on hene aha nti ya pagya no asi konkon so atras amobia hu no na ye son ntimi pa no mafom dabi no son ya nana no sembie ni no dabi ya nana sembie ni no ne hu son te sabrobe unya fimpa kokrampo ebo no ho anase na asemu ana tambia no kranko dabi penfo kasa to be se son sabrobe son sana ya bema sana ote oyile na mama yesu ya de yadamase bu abusia nyan support tv so ni ene me se yaba ne de ne yaba ye besua ba kosem kokofu ha yaba no bibia ye pe hunu de nchirima besua de adasa be hunu ye tiefo ne ahwefo nyina benya bie no ye be mama nso nsaka me didi asona ba Kofi Mensa Abrampo abusia achame poma na chire no ye hunu se bodua bi nso wa ha ohene we ye bodua no so kire sei be ma so man kwa ahene ni so man kwa ahene ne enemi hankasa oni ni so man kwa ahene wadama wudin bidede nana okan afrancho a metoso mienu be ma so man kwa ahene esaye de tie didi kuru enti wo ye kura me nyase kura me kwa wa hene na dudo enyina me na me hweso abosum bia wo kokofu asibia no wo ye konfu wo ye obi a wotete ahabayo wo ye de ani wo wura ne me na me so me da akwasom mi wura a be ma ofin akwasi a wo toso mienu enti wutimi wo ye konfu ha na so wa ma me hume na me anyu wa ntomo a wonni kwasa ujina baby akom ene me nyina ye netwa me asembesi ana me de me nya onya hweye wo de so che yetumi ewo mu ne bodua yi bibi wo ho se na ya ye wa ha ba se nsu beto a me ni tumi nsi me nyankopon na mo mesra no na mesra no ma sra me nananom ma sra aminkonwa sa dwumadie ye ba bedi mesra wo mo ame na dwumadie nsi e wo nyuma nkomade a me ya nsuo no wo de beche yesu ye wie ansana wato eje se na dwumadi ebe wie from a ye yitwedi ampon firi ho a wo se wo na wo hwe akire hu se nsuo nto bibia nsi basa bia besi bia no yemi se ye twam yo yesu din na be wian nananom wo hene se baso betu kwai na wo kase akora na de kwa me na anko bia be ntimi nkwa mi wura obeti as so sai esa se me na menyum de wo kwa de kwa mo ntimi se akora na de me kwai me na ensene kwa so obeti wontwi mfaso basa bibi ne esi ahemfie na se sunsun sem no bi de ba me na me bɔ ho bai na ka je me wura ebi nipa boni ni bi abese bibi wa ha je se me nso me dan nipa kura na chi tase eye kristosum an ka ye difo sa na chi enti wa hina bema kokofo hin ne dusi nipa kesene eneme ohene wo kan sese bi obi de tumi bi na obi de bibi bone ba ene dwumade enye nyina na ye ne yepe bi mo beba be frem ne ade ebetumi akoba se besi a wo be kire ne mfimfini a mi ba cho ade anu ko won fa ntina se bo anu ko anu ade awura ha emma hambo amma ha onanim begura se
n'anum begu ase sana achire be one way I was me come akotira o tra emoa sana ti to me kase no to me ye nyina ho no emma nkomo ne nwie pɛ ye be hye da aba na yatasemu ye adosuko wo madam de ne bi me din de nana o kan francho am to so mienu kokofu ma ahene nso man kwa ahene me me sa ye odikuro o de tie de ne so kokofu he ya na se bulu ohene nso me das awusia nyansapo tv so ne ye wa ha se dwumade no de yakobia ye de besom gebre na hwe suade o suade nyansapo na waje so se yesane no badwumba Let's
Asase Otumfuo Nyankopɔn Obo nneɛma nyinaa no ɔde ahenie ɛma nananom ayekofoɔ ti nananom ayekofoɔ de ahenie ɛyɛ wɔn dia wɔn ɛwɔ ahema ne ahemfo wo abrempɔn wɔ Otumfuo nananom yɛde masɛm matena se abusuafo a mahyia mu a ne ntini Otumfuo Nyankopɔn anɔpɛ yɛyɛ nyinaa yɛwotia ɛwɔ de kɛse a wɔyɛ ama kokofoman ɛne asanteman nyinaa yɛde kan da wase soronko mpo wɔnɛ adekye a ama akyeɛ na nea du nyinaa nsa de bi a de hyɛ onyame nsa ewie yie ma yɛ ɛnu sɛnti na anɔpɛ yɛnhyɛ mu de Awurade de hyɛ wɔn nsa ma wɔn kronkron ne yɛn kan na bɛboa yɛn wɔ yɛadeɛ yɛn nyinaa mu yɛsrɛ sɛ Awurade dwumadi ahoroɔ nyinaa bɛka yɛn ho efi na hyɛ se kɔsi na awie yɛ bɛboa yɛn yɛnim sɛ yɛde wo din hyɛ aseɛ yi deɛ yɛde wo din nso na ɛbɛwie afei yɛbɔ mpa yɛsrɛ sɛ botaeɛ nti a yɛbaa ha no ma ɛwie mu die ma yɛn
na yɛnhyɛ wɔ anuonyam yɛbɔ mpaeɛ saa bere ɛde barima ɔkodi asio ɛne n'ahemfo ebi kora mu mpanyimfoɔ hyɛ onyame tomfoɔ nsa ɛyɛ wɔn awurade ne wɔkura wɔn mu fititiatia bɛduru saa bere yɛsrɛ sɛ awurade kɔ so na bia ɔsoro ma wɔn na home ahoɔden foforɔ gu wɔn soro ma ɔnya ahoɔden ne tumi a ɔde bɛtoa so ayɛ wɔn adwuma saa ɔdom yi awurade yɛsrɛ fa bɛtom wɔn ɛmpɔtena na na ne mpanyimfoɔ tena ase na anɔpa yi ma wɔn ahoɔden a wɔde bɛtumi de atena ase akɔsi awieɛ yɛnim sɛ wo nyame wo honhom aka yɛ ho ɛno sɛ nti dwumadie bi a yɛndi ne nnɛ no ɛbɛwie yie ama yɛn na awie no yɛbɛka sɛ yehowa wo ne yɛn adi yie yɛde wo din na ɛhyɛ aseɛ na yɛgye ne sɛ wo din nso ne yɛde bɛwie ɛno nti yɛda wo ase soronko wɔ Jesus Christ din mu ahoteefo nka ame kɛseɛ paa awurade nhyira wo mɛsrɛ ne din maa montena sɛ ɛma pastor yɛda ase obiara tena ɛponiti a ɛyɛ na ɛso so ɛnam sɛ wode kaasi a ɛhyɛ drama fo mmienu nsɛm sɛ nyinaa yɛnkɔ abrɛkoro a ɛnyɛ yie nti na sɛbea ku sɛbea me wo sɛ nsuo sii na ntwimini hɔ mmienu sɛ ɔmo nom nsuo no abrɛkɔ wobɛkeka mo abɛbɛn abɔ mu nti mpanyimfoɔ ka ɔmo ti paa hɔ no wɔn anyɛ obiara a wɔbɛdi anim sɛ yɛn nyinaa yɛ adeɛ nyinaa ɔno ɛna wɔyɛ asante regional NADMO deputy director wɔyɛ kɔkɔfo no hyɛ na ɔno na sese wɔbɛtena dwom ahwɛ akyire sɛ medie no ɛbɛkɔ wano Honorable Charles Okonko Checheku Sabre Edewoe na ma mfiri abe medali akasawu no chairman na all the aba na we a panyimfoɔ titiw a ɛwɔ ha no MC bɛyi wɔn nyinaa hyɛ medamasi ɛkɔ ha na mabɔ me mu ase ɛde ama wo nana barima ɔfe akwasi ɔkɔgye asuo a wɔtɔ so mmienu Kokoumanhene ɛhene nananom atena akonnwa mpanimfoɔ ahodoɔ a yɛato nsa frɛ mo ɛne ɔman ma a yɛahyia mu nyinara ɛnɛ dɛ ɛyɛ me anigye ɛyɛ me kra ahosɛpɛ ɛyɛ me ahohoahoa sɛ kurodi hyeɛ na dwumadie titiri bi sɛ ɛrekɔ so na manya akwanya sɛ menhwɛ akyiri kɔpem sɛ yɛwura a dwumadie no ankasa yɛayi no sɛ ɔbɛtaa akyiri ankasa no yɛwura nimonyamfoɔ Dr. Kwakote ɛberɛ a yɛgu so a yɛretwɛn no yi na sɛ sɛ dwumadie no ɛtumi kɔ soɔ na biribiara ɛkɔ so waa no ana wada roma sɛ nka wɔsoma me na mekɔ akyirikyirikyiri kɔyɛ dwumaden bi mpo na dwumadie ɛtumi pagya fa ne ntoma pɛfla a ka mɛyɔ na wɔyɛ berɛ bi anim o na srɛ nananom ne mpanimfoɔ sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛsunsum yɛnimdeɛ ne yɛ mmɔdenbɔ ne yɛ mmoa ɛbɛta akyiri yɛyɛ dwumadie no nyinaa yɛde aseda asomko ahwɛ Otumfuo Nyankopɔn animuonyam nana masom wakoa mɛsoma
sana mama bɛrima kasa na Opemso afa sɛ abɔfɔsɛm a ɛbata ho wɔde na yi ɛde akyerɛ yɛn. Minana Opon, Deputy Leader Nadmo, Penny, Yabesi, Leader Minister Dr. Amwako, and Alana for Chiamufi, Asante Mem, Ghana Mem, go from Penny for Abrimpong. Adikurofo ni ma panyimfo asofo ogufo ba mu asei suku ahoro ha panyimfo apresifo nsantrefo ahoro wasante mem Ghana mem medinananum asamanfo dinu do tweda mpon mamu nyina akwa aba Evie aduonini saabere yi ana mene osantehene osetua otosu bienu obedi akonya nti afi yedi mfie aduonini ono ba abosumi enan ansa na misumi saye Nanka eseka mifshaya sana wabada enso manso na wogru mazi kakra krenti ma odika swai bra na pogu war ko e chinu na no bae na de efe ne se me maame ya wo me no efe na afua bi ma wonu ana na afua ko bi me maame cha na afua ko bi mfie nan Minu ya obedi santehini. Safa kunya di anka mo fa asero no. Na ezo no tesi ke jaso nti. Minu ya no. Mi chani mfie edunu. Na mene no ani wonu a odi na chire edam. Tine ye kampa. Ne maami na afie go bi no. O di shipela ko. That's what they did. Obi asem. Wotia no a no ahwe anyiso abafata oro de ajewa. Owe no nya bia so ya hene wo. So hene de obi apro hene. Ya hene wo. Awo brase mu. Saanso na minua kwagudua. Le waye ose toto bi ni. Kakre mu ase wanwe. Kakre wanwe. On pere mu asem kula. Do Jesus kusekelis gase no. Yo for come TV tele koma. Sevene. So go tell one. Na won dire no. And je prego. Ye do du servi. Ko tra wani ntire o. Na mo for pese o se sapo mi. Ya din. Ko ye. Kakra no de bae. Bra be ni be share no na I be dey yi exe me ma me ni na fe go be no mo ntam ye papa it is also about am so ba na say ye so ye tena am ka chen say na santehene o mrani a ye de bonu Ghana mo ha ne mpanyifo bi ni me bizu nyima yini mi nti efensa mazi bema endi ayi na mse ye fre osantehene okun nipa Opemso na media okun nipa de enya de be me de kaye kun kwampaso yeso oye bibia de ekun oye disamonia na wo fata na ge ekun wa ifefi wo Nemo Opemso de edira de nti me say Opemso no me ya fa hye de to so na epagya no mu eni pa ga me anim sa Opemso na se Opemso asere se odere ho a oka
na obi ngebi Yeah. obi a on na otu to sikai Yeah. ya nya no hwe Yeah. obi a amaman akase ene oti on ti so se Yeah. wo hin panin Yeah. ena ohina ono gwa na Otumfuo Nyankopon asuma sikaja se onye ntan so e wasanteme mu ase yi Yeah. meka wasi bra wa ya de pa ye nyina beti na so ye kan kwa ndi se oba ye ko ma me amane ye ko bo sa ni amane o so ye be ma wa ya de ye ne unu ni amonya yi 205 ye bo afashe dikai Opemso na dia na wo hu aya etu ehia yana na obaye chigufu ase no owo mamienu ni dikai eno owo ba ko be ba ko ka ho ene e ba chi aha ba bia ofi omanso ba do wura bia kogo ntachi gogo daji gogo me enu ama de eche so ro ayensa gogo na me nguru afi edwa mu Otumfuo she efa no na gogo yi ma ne ma mpa ibo nyina ko no asa gogo bi na wo de ka hohom ana efan na gontomire bo mu a na wudi aduane a da pa na sa gogo ni aduane yi a intana na krafi o manso so ba was me kom ko fuom and be yegugofu bra na setu obedi ade no ya gichire osa enti man no ni be fi denchira ni be fi adanse ye ba yesi ye ko hene ho no de akoma Otumfuo ni akoso Otumfuo ye ko hene ena ma ka se buwe se so gogofu ye ho ahinkuro se kane gogofu yi kumasi a enga se gogofu ma hene na ba ma hene de ene de sa ayafu ya so hene ba Mo piafo. gogofu yi si kumasi a hene ba wo ko santi hene mo Osanti hine no. Di odi kan di sa adwene bae no. Ene de minu apan no. Antika hwe de minu kumaro no. Ka so mo fa asere no. Na ezan so tiezi ke jaso. Na zike jam mini nkomja wo wiase nyina. Ngize boje hima agwa gonya no. Zike jam mini no. Enti oye mi wira. Na fashe ni eje ne maame ya owo no shirt no efe no manu jemfu ya manu onyini papa asa no nya ye fra wo ba echire yazuma aso bibi akwara ase akwara ama no nye bi chinya na chei na okopie ogugwa awa no gunya efro ndi bra wo ye no na se edi a bosu no bo anama o ameni edi no e deka ni di no ho okowo ba bia ekwa bia se a na anyina onyan bia na samo ndi ze kwa mra ni ba ko ni se o se ya ofi onyina ase ana onyina ase sei na o ye wono fiada di godi kofi o se kofi neza se pusu no a o de o ma ni maame no mi nua ba no enya ye fro wo enti e bi di be ka ho o sei tutuba se de afram boso ni mari afram no sa na nzo ndi e se tu ti din pa na ka o se kofi Mami nya ye fro be wo ba no ye ba ko se o mo da se awonu du so o betra fa ko ve jinjin wa bre hu
waye oba kutu wanyini obobra wabobra nazo oba bia ye nazo wonwa na fe oye kese ndia be na mra ni fe na se mani a waye kutu sesie mani a ye kutu sesie na bofro jese mani kutu si sa wo mi aba bi na se wodi mfie aduasa dumu okono ya mo hwe ni tose na nantu ni na bako waze kutu se ase no ndi bla ba sa wo okono se de bako wo ba bia ni ma me ni o apawo ni ma me a owo no no ware isiase ehina efe no ebufa de atuo ti ehima ifiara hima no so ase wo ko isiase ubi akosi ase ba ba frozi ni fa woduru nsi ada kwantie ho no ifra ho kakare na wo kan no eno tram asio kakare so odu mami boda bimpe so akoduzi asa na wo a afi bia be mo akoko asense obo so kakare wu akwaye bi ase ya anyina ngwa na wo ase no na bi ohwe adia bi disu zanguma akasie afi na oje ho anje fifi wa uso mo tie mu so me maji mi o na me emahu yesa wona du ni bebenso pe na mrantie mi nse bia yakọ ha anabi mu nyina ya nya bi no nu ni fanfa no modu za abe no no mo so mu ne mi abe akwara abete wodi wu akwara se abro bi ho no so mu ti onyina kesi le se na se ana wo no enti ne efe no onyina se ya se esale tie dia na won sem sei penyin sem sei na me nua ya behia ya se mi wira no na se ye boma de to me ya abakosem wo bi obotie bi hu se ya wo nua no fasi o sei kofi ya be fe no seti o di kai nze ya abakosem ebae na de ye no edi hira ebrain ene asanteman agidi edi agie nyina fi o setu edi ka no so ena abomu abidi sabe bra yebini si apatemu na yeyimi achema no dem se Nyankopon twedi ampon se sabra mabai onum me ne kuri yensa kirem yedi ka no ayinfi ana me betemu no na da bia makoko church ade azisi ada na nkofo zugu ahoro anya fi ko boasi mines zugu ami ekusi ho Anglican training college ho headmaster fi ami ekusi ho eduman science block ekusi ho na se da ba bizu bi mbiye ti se Nyankopon se ono me no nya me David na onsi ayinfie mame ni mpaibo kakran bilisati asorso ni boa base vo me ye ba bia yehia mu go twa nua bi wo sala mu ni be sisi ene base vo ho no aye ehia mu bia ba bia da wo ho ba bia go bia ho anya ye mu me ba na so mienu wo ha di mu pa ya we se ni base na base vo ya si kakra me bo o mo musi medicine bo mo si ena mami bia no bompa ye wo hospital no also no the pipe start na me ko ko mu the medicine the Pentecost for kwa me ko bi shem no ena wo yesa wo ko amia kwanta ese ma nko mfie meni achi na me bie mo ko ye sabre no na Pentecost anya so dan e wa nti bi kakra
ɛnɛ Pentecost asɔre mmiɛnsa na okuro mu na asɔre da nso yɛ no midana ya o kofi o wado kofi dogu no ọgbọgbọ am yie ya ayɛ fɛfɛ si wɔ no nti me jasi am yɛ no ndi ka asɔre ka ho mi hyɛ sɛ na ɔtwe bia nso so busu bia nso asɔre ko nyina upo krofo nyina yɛnya asɔre abɔnten ɛhyɛ ase no yɛde to so sɛ sika bɛyɛ bia no yɛde bɛboa school afei di ka ne sika di sie school na United school no adan nyina sie kama na me Otumfuo kɔ agochire iba de bia ma asɔre ne mpanimfoɔ no asɔre man se akwasi da nyina yidi a akwasɔre deɛ ya akwaya bosonso deɛ mpere na me ana me invite woni ma be bridge oni akwa ne transfer de ma no so mo ka se mpere na me die mu but me nyam se me dia nyam so kakra me boy na matters asɔre no ma ha se no ye ben ye nkase afei sɔfo no ba ya ne ye se ye gallery me boy me ye na me kase ne matters asɔre da no se ni pa komu a ye nyanya no anya bonyere ba be sa hanso ami atem ti mi wie no sa no Nyankopɔn sa wo die ba hwɛ me aye wie dia anya mi tro challenge amawo me so ayi fi mi ko temu no mi na kwabra pia o sati bi abro sai 1907 basil ba 1906 1907 and o sati mi abro sai wo mu ma no hia se twa lankit the tiek lankit ni sisi ho ye mi adita hu nya na Nyankopɔn mi tro challenge se wadawo ma se aboa mi sisi wa so dan basil bi mu wezi bi mu Romans go hu bishop one o bo asero o ma Roman ni contract e fela fo akọ be wi aso da ma won boss o nge se Nyankopɔn wo de ma ma nto ayo de ama de ne wo so challenge be de ama ho wo se be de ai de mo bo huru na munye hu nwie ese fi ho koro e di ko pia bonte na abrosa no twa ho ahia ni awie na Nyankopɔn asomeda yɛ sɛ ewo bi sɛ me du nante me du ya hwede nanso sensie mienu ne nan alaboso me nan de o de chabe amma wi ahinzi ansa na makɔ na ompa ehontoma edi de kwa so nya hobrase mo to sa fra na na Dontohene ede na na nkagya mo hema na oma beka ye ho adina ba ma na mu na ompa hontoma amaye ede mase onya bishira mo ede mo ya ma ye fa do ifi se efiri tire kodie radio so ti so na kokufo ede mase
ketewa ɛne gyina ha kɛsɛ beebi a yɛba mama yɛ tɔ bi no awia yi mama yɛ na onya mi ase da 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 mama yɛ na onya mi ase patro mata de swa mo ha e so mata de swa mo e mata de ni na me tɔ no mo te mo sɔre na mo ma ya Abusia yɛda mu nyinaa mu ase sɛ mogye brɛ nene nyansapɔ yɛnkɔmmɔdi ahodoɔ a yɛ amammerɛ abakɔsam ne amanneɛ yɛde ɛbɛso mo ɛwɔ kokofu no yɛde ne nyinaa ɛbɛsie yɛde wode yɛne a na wode asɛm amammerɛ a ɛyɛ kokofu nsɛm ɛkwan yɛ fa so nyɛ din wɔ Opemso sɛdeɛ nananom ne wɔn mu ɛne wɔn adi nkɔmmɔ akyerɛ mu no na ɛbɛhia sɛ yɛn nso yɛbɛma mo nso maso ate bi yɛde dwumadie ne nyinaa ɛsa ha na ɔbɔ adeɛ yɛ adom na wɔde nkwa ɛkyɛ yɛne a yɛtumi ɛne mu asa adi ahyia adi nkɔmmɔ bi September,
this year's Opemso Festival. I hope to see you there. So let's meet. Meet me there. Far away in September. Then I must say, on a mission with nice as we get come on.
nkɔmmɔ bi na wohwɛ m'akyi a masiesie ahodoɔ bi kɔɔ so a ɛyɛ asanteman ahosuo ahahammono tuntum ɛne afei akokɔ sade anaasɛ agudeɛ deɛ wɔyɛ yɛ wɔ ha yɛnyi biribi mfiri no ɔhene bɔkɔ deɛ biribi abɔkɔ wei na ne yɛ da fam ho ɛnyɛ easy wohyɛ aseɛ da bɛn okay mehyɛ aseɛ ne 3 days ɛne wabrɛ paa eti ɛho dwumadie te sɛ wayɛ ha wayɛ pillar yi ho nyinaa emu ho nso wayɛ kyɛ sɛ wayɛ baabi a wabɔka o ɔda roma ya ɛna Opemso ɔda roma ntina yɛwɔ na ɛyɛ Santaman colors meyɛ Santaman colors m'ani gye hwɛ color na meyɛ adwuma na ɛno ayi ne ho woyɛ na ɛno ayi ne ho hwɛ yɛ fidie mu na ɛka biribi kyerɛ wɔn mu a ɛhwɛ wo bia na yɛbɛtu biribi sɛ yɛbi mu firi sɛ yɛbi koraa nkurɔfoɔ bi ɔmo nimdeɛ bebree boro so ɔmo ni ɔman yi mu koraa na ba bɛyɛ ɛyɛ mo a ɛmia meyɛ ɔhena na wodin no mede ɔhena na agye wɔ menhyia na meyɛ event planner a meyɛ dɛkɔ nti biribia about me nana ho colors bia megye gyina na meyɛ ne yie ɛne anafoɔ akyira kwan to dwa adwuma a wodie nneɛma ahodoɔ a woyɛ ne deɛ wobɛtumi ayɛ ne bia na obi pɛ wo okay meyɛ wedding decorations festivals and bibia about event bia ho adwuma na meyɛ yie deɛ mewɔ menhyia ɛyɛ Ashton post office ɔhɔ na me office ɔhene ne fa o number no to dwa na bi obi hia a wafrɛ me number no yɛ 0240 990015